Mama catch your FM, catch your FM. Me say Mama catch your FM, catch your FM. I am Mama catch your FM. Mum sem non pen one sem, power sem brana. Uncle one sem. If we say obinima obiture, Mama catch your FM. No, Mama catch your FM. Mama catch your FM. Mama catch your. Abamo se Abamo se bim boy. Abamo se ba. Abamo se Mama catch your FM, catch your FM. Yo, Emera Sissa. And that's so many about Mama catch you. Titi will be cut, it will be chere, said the other Americano, will be Lima, will be chere, and then the Yamamere, Yana Ukrasia, and Penina Baxilon cry, a mamma, and Yamania said yet. Basta the floor was sent be, I like him no, who are so a Christian. Nadia and now so now you're a Christian, I let the Christo for yet, and I say any Christo for tea, and I had the Christo be a suba, but now so I boy a Christian. Let us say so what you mean. What a father be a mutia. Now subscribe. When you go on Shiramo, and we are the mom who buy, said the apple who buy, Minister no more who buy. Let us say, Minia, a mamma and your money. Minia, a slumber, a slumber, and a slum, Sabri, will be master of the defense seminar. Until that, Mama Ketchy, many of the crying in Indonesia, or that's what a mother sister, and that's the son I support him. Your baby will be my soul. Let us say, Sabri. Said you care we can kind, you know. This said you will be a back, never and penny to be a back. You have a can, I'm a domestic. Let us see the day. You are so that's my secret to me. Ah, you do a man for so I can and no man pa. Ah, at the end of the say ye, no quammy and can a mamma, Monday. I dare, said you penny kind. Ah, you do a man for so I can on the door, and then as the sun. But that's the summer of the baby man so. Ah, oh say yay, and you are not from you. Ah, don't say you are why. Ah, I don't know why you be yo, the other force, I bring a fellow. What can you want? I only have a Mama catch, will be the man, will be today. And your course, your question, and your queen, and uniform. Until you are better than Chima, Nanama baby hono, said you and Nanoma Bravo, Bojaye, and then they had to was so. Let us see the brave. Your Baba Nona Coffin, it is Abram Cra, who you don't see it about me, never be catching me. Let us see the brave. Let us see. What of for? Saturday, Sunday, who near Mama Catchy, made Jim Medja, Adam Kratz and Asia. Now you're the and ya bibia o was sage for see a dear yagiman bedu. A dear na PSA, Nana, may moutirim qua. A young ya and Neddy now would die. Nane, don't my money, a diana mine. We are seeming in the air can say, was sage for see a dear yagiman bedu. Nana, woutirim qua, won't castle, or sage for your board na, your boy you must nana, your moitirim quadro. Yo, Memma and Nana no. Send them mushiaye, some may become. Titi, I will be can't, Titi will be trached and one. And ye be out once and never catch a who said you who you know. Mamma Fway, Muntier, be manso, near baby dino. And was say my young man who may be a free, said the indeed can't kind, you know. Bastard for was some. The pizza say, dear then now so my no correct Christ to me, no watching him. That's what we are being an idiot. The may by bachelor say, a dear natchi any about the mano. Said ye so, Udre Diana Busium, Udre Diana Ficasima, was side before see a dear Mambedu, one and a mammy, what didn't want to see if you make a bay, but the beggar, never say why. Said you obey, I'm a bamboo sam pat, where your belly is kind. You, Sabe the Moonshay, Domahim crew, Domaya the Shikuru. A crab a friend said Domahim crew, a Diana crew cassia. A Diana PSC no side before see a dear Mambedu. A Diana Menuna Smedjahane. A Diana man son kuma which the book could dear. Near me, send no tenacity. Some of the cancer me at the mayor.
wo no ba tena se a kire ne ba bi a wo firi ye nananom empanyini wa asem bi a beka de to ho na me beka bi a no wura firi bi so ano kai ye ma esu benim ti be beka kire be he kwasi buroni kurokuro we ayaba mu yi a buroni kokko be frɛ ne se buroni no nana de awu agyaye a wakato ho ma mbete ye de se buroni ba bibire manim no obeduru ye akwai kane nse nyina ne nananom ba hu se da bi be wakasa bi be frɛ na boro ba akwai de o ya buroni nti mpanyimfo nyina ahia ba akwai ne nsɛm a wɔka o ya buroni kwasi buroni bie nano a ade opene nko ane dane opebe bia ne yira ne mma na ode fra wase atwa ne ho ahia nananom betena se a be da bi akwai o ya buroni nti nananom tena se ya ne be akwai ya buroni no unim nananom ka sa akwai ya buroni wieye no ne kuro so wa chiri nti akwai nya ya be buroni no aburochire ne kire se akwa na oya aburo no ne kuro no so wa chiri nti se be frɛ aburochire a ne kire se aburoni oye buroni no ne kuro so be frɛ na aburochire so wa chiri se wate yase wanya bia to tim nti nkra ho fa nsɛm mo yo fa bo ho nsɛm bia hu nti kwasi buroni so tena se din no so hye ya re na de nti tuntumfo mfrɛ ba na ebe so be frɛfrɛ be nua no ni wono so tena se din ya re hwe abibifo eba frɛkafo no be so frɛ ba se wo ka se ma kyerɛ ba ko a ada da bi ma mfrɛ nua no mmra na afrɛ we wono so gina ho a ada nkrofo be ye frɛkafo wo frɛ ba ye se be frɛ ba busua nyina ba ansa na wa ka wasɛm nti ye no so buroni so tena se ara da da bi nkrofo be ye frɛkafo nti afrɛka so kwasi buroni ne de maaye se ye frɛkafo nti wono so be ya no so de frɛka no e de maaye be frɛ ye afrɛkafo yo what ya se yo ho tie nda san no hia ya nkora de me be ka kire ho ne se ye aduanafo yi anne ho maame ene ho papa no ka ntete ye kan wuni ene wo se nso ne wo ka esanse kwasi buroni ya de niema bi abobanti no akoye te se wo duata ka ntete wo ka se wuni wo ho a wuni natem panini hu a he hwan ba no wuni ne hwane enti se be ka se wuni a kire wo maame wo se kire wo papa ne se mo osua a ho fanto ho tim se baabi a ho dura ne ho ye mama ne ho ye dada no benka ne saa be ka no wuni ene wo se wuni no wo se eye wo maame ne wo papa odo so samanya ho fanto ho tim enu nyina wie ye no ne ye ko ye busuam ye hu se nne ho hu se hu mfiri kwasi buroni kuro ngai anne ye ko ye kurom ye aduanafo ma ye baabi bia firi sese ye kwa aduana piesie na osadwefo se ade ya dema bedu aduana manu na asomadwa hene aduana mansa ne ko wotwene bu akodua aduanafo ma ye nkora bata doso ukwa akoma nwanwene so a ye nana afia frakoma oba panyini ma meso tena ba so ewo ho nananom bebre ukotachimaya nanan konfia me yawo ono so tena bia so wo ho nti bere aye ba wiase no ye ba behu ye me nananom beba ye no de bebeja ahokọ ye a me nso mba beto so mba beto osadwe force ade ya dima bedu a wodi kane mbehu nana ansa ne sabi ye nya ado nana yakopon no fade nsi yeye twedi ampon kwanfa no twere eja abraham kukum osadwe force ade ya dima bedu ansa no nya ne ba bi ko osadwe force ade ya dima bedu no ne nana kosia nsia ji abo batampa maame wonkwaso yakopon no fa wonsi yeye benene bette doma aduana konwa kese so bemfonyini no etwabi wo hwe oba fe ye fumpa wo ade hye no kosiensi agi abo kosia bakoma no maame wo ye ba tane abefre ne se ba tane wone ne nana kosiensi agi abo kosia no ba tampa ni mfonyini no so o twagu no nuano memma nana no asabire hu tie mi huntie enu nyina chi no ba mo awu a won pa de pa twedi amponya akopon boy obo owu ka ye hunti ba tampa kosuansu ya de abo wotwe nkoye no no a ne yefumba ode no ho na na kosu afi madwaben
yɛfumpa wo ade hye ɔde hye fɛfɛ ɔno so ne mfonyin no otwa gu no nti saa bere dɔ mamane adua na akonnwa kɛseɛ baatampa a wɔte so ɛyɛ nana akusi afi madwaban nana so mfonyin no otwa gu no sɛ fa ho mfonyin no otwa gu no dɔ mahema no nti sɛ ho maame no bɛyɛ aduanafoɔ bɛfiri dɔ mahenkuru ne bɛmfa ho nkɔɔyɛ ho te kwasi buroni aburo kure yi hɛ ya dɔ mahema ne mfonyin no etwa gu no efrɛ ne nana ɔde ne ho nana akusi afi madwaban yo ho tie wasagefo ɔse ade yɛ de mabedu ɔtɔ so mienu Yankopɔn de afia ka ne mfie ho ɛyɛ nnura yi a wotwa mu wasagefo wɔyɛ bɛrima kokodufoɔ na naaje mambedu wɔne ne di ne mfie aduonu ɛyɛ afia pem ahenkron aduokron enkron yi mu ansa ne yɛbesi kwasi buroni aduonu ɛyɛ 2020 mu no na natena bɛndwa no so no mfie aduonu abɛrima afɛfɛɛfɛ bi wɔyɛ nkransa ne ba efrɛ na nyako wɔne no bɔɔ nwumi ade maana ne da ne manfo ase saa nwom no so muntie kakraa bi na nyako bɔ de maana na de da na dofo ase Adina previous man na previous nanano na previous ate Osaje fo si adero naji mabadwai osi previous Yo, wasaje force ya de edwambedu wo maame owo no sebe yefunu dem ba wiase ene ne nana kosua nsuaje abo ne yefunu na wasaje force ya de edwambedu oda ye obaye wasaje force ya de edwambedu ne papa owo no ye ne se ono ne aruka owura aruka emensa papa no no ye kantete krache kese pa ti be frɛ no owura aruka emensa no ye domati penhene ofiri doma bisim sagefo ose ade adwambedu ne papa no o papa so a owo ye pa ma no ke mensen wo so be frɛ ne bafo ba be frɛ ne bema mu papa no ye bema mu eti o sagefo ose ade adwambedu wona na wo papa so be frɛ ne bafo ba wo ye bema mu yo enkora na ekira hu nge nyina no ne de ehudi otofutin ne se de bisa se wo firi he no ka ba bia wo firi enton be no bo sɛdeɛ mpanyini kaayɛ sɛdeɛ bɛyɛ ya nyina wɔ adwabɔ ase wɔ saage force adeɛ ya de mambedu wɔne ne maame na na akosi afi madwaben bɛtena adwam ɛyɛ dɔma ahenkuro adua na fikasi a bɛfrɛ na mampirida ase a wɔ saage fo menti a wɔde tena se ɛma dɔm hu sɛ bibia kika no ho wote sɛ bɛɛbɔ bentia ne start a o start ne sɛ pum pom pum pom pum na shasie chumasi mampodo kwa yatra wofo so wo pet ye biu se wote amampredase na wote se saa twene ementie ene kete ene abasi twene kase so a na ni so asage fo se ade mambedu oba betena na bandwa so de obete ya ne se pum po chumasi mamporo kwa yatra wofo so osage fo se ade ya mambedu ni mentie a bebo ede gene tata no anaje mambedu ye be ma ni munyamfo wasage fo se ade ya mambedu wone ne ohina branti a wo betena doma adua na akonnwa so a wo ma doma amane hu say yes kwasi buroni be ka na yes ye be ka na se no kura sade ho te aburukyire aburoburo ni kuro nhanti no e kan se ne kire ho a ne ho de otofutim ne ho ehu se wasage fo se ade ya mambedu wo ye krachi ni mu a aburokure mu atena bi mu asua de da eye kwasi buroni kuro nyiresi aburukyimam oba hema a wo ye Queen Elizabeth kurum na na atena ho akosuku da wasage force ade ya mambedu nana de woba wonma wonana no atwa hyi America kire ba ne se nana yema wutiri nkwa yema waba atena se yewa ma womoniyo nana yema womoniyo wasage force ya de mambedu yi na age mambedu bempa benchira de wonana be kan ne se nana bema wa wodapa yo enkura homa na woda pawie no de yabduru so ne se amammere ene amane ehum hia akora wo hia panyini wo chia na
wugina ho na waachia no womfa wonsa benkum fa de ma panyini tambia wo kasa panyini ho se wo hwe panyini anim na wa kasa akire panyini o kasa ho se wugina ho na watie di oka owi ansa na watu atene eno ne sese ye akire ho se kwasi broni kure ma yaba no se huduru ye mani ma ye Ghana na mo ye aduanafo mai bokwa aduana ahifia na nate abendwema wontimu mfa wonsa benkum emfa de nkoma nana ye se wodo wonsa nifa na wodo wonsa ba akoso ato wachi na waachia nana efiri se nana yo himpo se wokọ panyini bi anim wo kasa no ho a wugina ho de wonsa bu hu wo ye oba so de wonsa bu ayase enene ba ma ba hu se wo maame atetew wo papa atetew ntinne sanne nkora nnumu hyiae ne meka kantete asem e de kire ho fa adua na piesie wasage force ade ya djuma mbadu ho ne de America ne se de ho sua nwoma nyina no na naji mambadu otoso mienu esua bi nanso onima mabedenti no ote akonya kase so nti se ho so ho sua de a ho sua nwoma na ho sua fie so de yenka ho nti mata ne de America kire ho ne se ho ne ho maiti ho a ho ma be hu se obi manso ne yaba beduru no se ho hwe coronavirus afa wiase nyina manne adehye yada no kwa obi manso ho hwe ne ma ye twagu kwasi broni de ya Africa fo ya ne aburo nkrofo ya be frɛ ba aburofo hia da bia no ne gi se da ye nyimu nti ne ho ma ye ma no benti ase se ye wo baabi a ye firi ye wo abusua bi wo baabi na baabi ne ya ba be din senseme nti ho nkyere be se de ye be ya be ko be kurum ne bedura abusua bia obi afirim no kyere wo ba kwa mamere kyere ntone de wo bɔ ma wo be hu me nya duanani wasage force ade ya djumambedu ne de hyepo eneme adia na hwea ne abrane ne yen ye nanano ne badi jakokɔ ba wiase aboa kramane ne yakraboa kramane ne digya etwia nano didi adua na empanyina nim nti aduanafo yakraboa eye aboa kramane adua na hwea ne abrane ye de ye nanano ensuro gya ne yen ade ya yehye ade ya yekokɔ yensuro nti ne sanne ho hia ya de America kire ho ane se ho maame no ho nana no benya ma ho ate ase se ho ya Africa fo a ho ye Africa fo yi no abusua ho firim no ben kire ho nne me mama ka kire ma kire ho se nya aduanani mfiri aduana abusua mu nda ho ase se nkora ho ba nti ho nhwe mfonyine no bebusu atwa eye wasage force ade ya djumambadu doctor de nya ne ba bi ko mfonyine na atwa no na na kosi ansi age abo wasage force ade ya djumambadu na na kosi afima dwamen nti ho nhwe adua na atwea ne abrane wasage force ade ya djumambadu na mampreda asesu na eyi no na konwa kase ote so no akonwa ne nie adua ne akrabo ne kramane nda ho ase o nkra nda ho ase